Mema obi akwa baba OV4 GHTV. The name still remain of Buffalo Bakope. And I'm a PPP. I can say Pia. That's a me papa wa minche ha. Heaven bayado and nidi onko. So am kobia. Na the evidence and nezo maami bi so aba cancel mbu a. O say heavy bi e no. The name bi sam papa say heavy na say bayade no. Ye nkobi no. Maami no so see heavy bi e no. Nti heavy be no. Eno nti na make a say time chuku because ye baba be biebie nsem. Mama won say OB4 GHTV. Sadie bi kire ya adwena ye ntena se ma ento mamo en politu ma adwene. Ye pe sofo a wo nimde na oba biebie nsem mu na ama obi anyira wa adwene nkwankwa ngoto be because me ka say OB4 GHTV a Christian dominated channel. Eti mama we come me papa. Daddy, me mo akwa baba OB4 GHTV. Mejo so. Na po me. Adom. Adofo so mo te on ganche. Me church will be about OB4G TV. Yeah. Prophet Peter, aka Heaven Bayed there. Osro Winshramo. Osro Winshramo there. Yeah. A Jumana, Drew maybe and I could baby kakra. Drew baby so and I be room. When your Mishra will be here. When your Mishra will be here. Daddy, heaven or Pa. Sofomaame say heaven and there. Nipeduani in Tinkuyo. Okay. Ye wo nyame asofo. Yes. Ne wo bon sama asofo. Yes. Ye wo de ne ho asi ho ye adwuma ma nyame. Yes. Ne wo de ne ho asi ho ye adwuma ma bon sam. Ye wo de ne ho asi ho ye nyame adwuma ne ye wo de ne ho asi ho ma bon sam. Ene papa mesere se me abọ maame ni audio ni kakra bi na obi a ohwe me na ehunu ba bi a ye bobọkọ no. Se de be ya ye kwa ye be ma dem more time no wa obi bi ma because enkofo bi wo mo yera ye. Okay. Mo me ntie maame no ne nsem a wo kan mo me ntie. Ba chokan. O se Yesu ni ba. Me draw challenge. Ni e wo hwe me bia me se Yesu be wo ye. Yesu wo ba. Yesu wo ne ye ne mpana mpo me ka yere mpo ne mpana ne Mary Magdalene. Yesu no wo mpana. Yeah. Your friend is Ana ma bo no me se Mary Magdalene ye Yesu ne mpana. Mami. Odi for ba. Opa so far was say one tia no. Ye be true challenge, me true challenge. One sua ni nim de na me so me sua me de na ye face 101. Mami Yes one pana obe wo ye. Obe ware ye, obe ye adwumaden. Yes wa hustle or ye hustler to say me. Enu nti na me ka che wo say Bible no nukre ni nyina o ma ye frim na o mo de ahye ba bi foforo. Eti obi anyame adom ane ne nwosa ne wa so no dom su kwabwa ko nwosa no kre ni nyina. Yesu wonim say why mate da. Oh, church mate. I'm telling you the gospel facts. Eti na make us say I'm throwing a challenge to my fellow pastors. Prophetess Dora, yeah. Yesu no a mate. Enti enye na Christopher ye start brew. Iti no odi mate. No debate. Papa ye ntwa so haya no maame ni ahwe ya mebo no pe. Ani Yesu no odi mate. Wadwenkyere wo maame nsem wo kan no say. Obafo nyame wo nhyira. Na onyame senhyira atifo ene agidifo bi a wo hwe ye enede. Yes. Nyame anikure ni. So obi de na adwene ene ne nimdie. Yes. Eka se mesia. Kontompo ewom ena nokure soso ewom. Maame na kasa no wantimi ankotu Bible no. Yes. Ankyere baby potia na Yesu di mate. Wantimi ankotu Bible. Ankyere se Mary Magdalene no na ne mpana Ani Yesu. Ani Yesu ana Yesu empana no no. Se sometimes obi timi edi ne ho si ho. Yes. Se o man ho kwan ma Satan afa no so Awia no. Akwa tie nyamedwuma. Wow. Ase nyame ma adwene. So aho. Te wo kan Bible no say momma mo na adamo. No onyankopon yensi na twetwetwe. Wow. Do onipa wugu no. Eno na wutwa. Ene dua na ba me edi hunu dua kro nti ma me ni nsam a woka no. Wa kra na wunye gidi ni kra wutie no. Hwe ba bia woka nsam no ko. Enu nti no ma me no pese wodada agidifo wie Kristofo adwene no ma enipa ye confused ewo nyamesom mu na nipa kra no busa sa nyame no kra na amoka no we sise ntimu de ohen kra na eye. Yes. Wo bi kanyame asem na so wode din sofoto no ho so na so wo ka se Yesu mpra ni we wo wu se wo di mate a ma won ko to Bible no. Yes.
because Bible say atwere nyina firi onyankopon huhu mu what you say enti twere konkoro na eda ho no so obi antimi amfa nyame asam no anyina so ankasa no ono aboni tirim eba social media na Facebook de be kasa say Yesu ne mpana ne wei wo wu say no odi meta eni nyina so wei maame court ne de ni gina ya enke ebobo ne nsam na gu na so oni evidence woni hwe o se Yesu be di mate na me bisa say Yesu abre so no obaye no na ka wo ho de no I was here busa no na no say wo throw challenge baby maame ne wo bia na your friend me prophet Peter me number is 0542 5000 9055 9055 0542 9055 enunti wa maame a wo so wo throw challenge no me number ni wo betimi so de wo number to dwa me number na yenhia yes na quote Bible baby e kire say Yesu odi mate baby e kire say Yesu owale male mandem na ne mpana no no baby a na Yesu obo akohwibra na wasa hosele kasa wo hunu ye na ukoche say wobutu male mandem so a ofa no no go to Bible no na me bisa so me bisa say Yesu eye dwamanfo obetwe mpena obeye sei edi enti na maame no odi Yesu achi because onim say I am mpena we hustle mind ya na odi nyame achi ayede onsa esumne man o kan Bible no wose eduru mere bi esumne man nim nyansa sene hanma maame wo yesumba but so one reading year obeka sensam na o kan no aye no kore yes hwa bon samatimi abonkofo bi pa egu Facebook ni social media and ye convince agidifo wow and ye kan sem bi senya medwuma obi wo ho a wonye sofo nyame mfre no on flash wo ye konfo mami wo ye konfo straight wo ye bosom ankasa o se Yesu kra ye bosom me na me kan to asa mami we ye demon wonim se Yesu ba asase we su no atwerefo ne farisifo no achi Yesu edi no mu kogina empanifo anim ameye toto Yesu ano enu nti Pilato busa Yesu se enti nsama ye kan fa hu nyina no nti wunni anu yie bia Yesu amie na no ana wasa busa Yesu se wunni wonyankopon ba no ana wasa enu ana wo waka no Bible say ma ye no wiase wei ana niam e wo wiase wei mu nesi obi do wiase wo ya no nyankopon do na wade do yen no entini mu awu na me so na die wo wiase wo nyina ya honam akono ebi na maame ye wase wotena sanse Yesu na wudi hin a wa wasem wase se ono wo ye sofo akoye fast na on fa ho because ono ti ahaba mienu kaboma je ope bia ne nsa be kan die na wo se okoye o sa sanka maame we nkramosum no wo no wo be kan se yanka be tene kwan so atwa neti na me bisa se Christian Council emfa so be na wo so emfa so wo so na ade bi wo ho a eni wo mu mbara na wo mu hyehyeye mu won say Ghana freedom country obi a wo ho kwan say enti wontimi enkasa asam na nipa na ka no wo betimi de agina so sabi aye niema eti amra ade bi a wo ye bi e de mra ena ye Yesu ba no wo di mra so what you say ena mra de ja make us a Christian Council de no muka omo na manage Christianity ni nyina as a body it is obi say Christian or good Christian who fin said the body was omutimi tackle ni pakron first enke Christian Council because mami ade o kan o twe akra bebregu amenem on say ye no Christian Council asam na wo kan no ye ni lawyer eni ni judge sanka ye pe lawyer ye nya judge ene ye ni wo ye officer wo bi ye bibi pe na ya ma no saman krata bra na be chirim bra na be yiwa no sa na ma we nyina no ye ni ntoto ye enti wo fra ma me na hemfa na ade ne ko na wakọ ode mra ye ja me ka sa ne se prophet nyanka ja ka sanka yengu no on de bi obetena so first thing o ka se yengu no because the president bi betena konwa so fofra Christian Council for no panifo no kokochia president nti so omutimi kochia president dia adentina enema ha omo ntimi mfa nto president enim se Christian Council na yeti say rules and regulations ye de be govern Christian ama ho ada ho be ne no obi asore ya na wo ye ode ope ade ba kwa ya hwe ya
deɛ Christian cancer sɛ mo ya bɛda ne nsɛm no etu deɛ ɛmba ɛno nti maame die na me deɛ ehia me pa yɛnkɔ maame ne deɛ next time no ya bɛba Christian cancer for no so yes maame nsɛm a wɔkan Yesu time ebisi yes atwerɛfoɔ ne falasifoɔ ne asɔfoɔ mpanimfoɔ a ɛnɛ asɔfoɔ ne mpanimfoɔ na nya akwanya yɛyɛ wɔ mu Christian cancer for ya wɔ mu no hu deɛ yɛyɛ yes saa pɛpɛpɛ ɛna Yesu time ɔba asase wɔ so no na ɛwɔ hɔ na adeɛ baako wɔ mu nie yes yɛkyi Yesu no yɛde no kɔgyina palanto anim no yɛtoto na no yes but Yesu anka hwee yes yɛso wɔkuta wɔn mfin wɔyɛ dwamammɔfoɔ wɔde basabasa ya ba wɔ man anim wɔn mu yɛ nhwehwɛmu no so wɔn mu sɛ wɔwura no bibiara fo ne biara ɛnu nti deɛ maame yɛ yi no ɛka wɔ sɛ Christian cancer so frɛ no mo yɛ nhwehwɛmu wɔ no deɛ maame yɛ yi no nti o pa deɛ mimi nim sɛ bonsam na abɔ ne paa sɛ bonsam frɛ w'ani a wɔka nkwase asɛm wei ɛyɛ bususɛm ka na wɔka no yes etia kristosum na egu kristosum so ho fi na si kristosum so terase yes wɔn mpɛ sɛ mɛtɛ yɛ nyinaa yɛ som no so wɔyɛ adwamanfo ɔbɛhɔsele ɔbɛtwempena deɛ na indirectly wɔ kyerɛ sɛ woyɛ asɔre ba a wɔ right sɛ ɔso twempena meboa mɛsɛ sɛ maame nyame na ayɛ na dom sɛ wɔkɔ Christian lie so ɔfa nkramofoɔ lie ɛna wɔyɛ sɛ kana so bɛyɛ hye ai kana so bɛyɛ wɔn mpɛ sɛ mɛtɛ no ɔmo de ɔmo mmra de ɔmo mfa ni agorɔ pa na me ka kyerɛ ɔmo mfa mmra ni agorɔ kra Muslims ɔmo mfa ɔmo mmra ni agorɔ ɛna ɔbɛyɛ sɛ ubedi Muhammad ho fɛw ɛna ɔbɛka sɛ Muhammad no yesei odi mate na na mpena ye wei ene wo beye sei a engombie kasabre na so aye hye de kan ne to sa ko wona na bosom ne nkonya ne nwa na wotwa ne nyina no nka ba bi one nam sesei no na say Christian as ye ne emre eni eni na emre na ade ba ko wo mu ne kandifo na wo mu die ne mu no omu no ana ama niema akofo ayesa yes on dem person tro no wiase sa wo tetene wo man ana abusua ana se kura ya de mra ana chechere ohu eni nukuredie eni nhyehyeye ena eye by Christian cancer for no ye mra ye de chechere nyame som no eni de wo hen na obi fom soso a emra no de na ye de ye no eni ho enti ye ja obi apa ama no obi aye de wope kama mi ni ho kwan se yetimi so camera si ne so mo obetoto sa ayampe awe we ye bususam ka straight mami sunsum etini mu no ne nyame sunsum enti wa wo hwa me a wotie me a wo ye gidi ni Bible say enti atesem hunu eni nipa dodo atin kwaye bone ensem bi wona se wotie be se wo Kristo som enti nipa bi se obeke kansansem no wo wia wadwene emfi no esum ne ma no yende yehu wo mu Bible say wo honhom ne me honhom mo atie mu edi adanse se ye nyankopon ma enti ma mi niema a wo ye ne nsam a wo ka no ekire honhom kora etinimu enti mu obi amfa na adwe ma no ne nsam a wo ka nyina no kora ba akokoro anim ma mi mitimi kase metimi akase agrada ni ho a se one wo ne prophet Peter aka heaven beyede o eni wa nkobia ene ne wa yo ho ene ma mi suso pese wo kire se heaven bi eni ho papa na me wo ha ma me nkomodie nu wo sa kire se na asore dan no kora wo ho no wa bo asore no ho ban na me bisa se na interview ne na me hwese ko beka se wa bo bi anipa omwo asore ne mu ho ban be we de wo se asore dan ne mu wa bo ho ban na ne puppet no so de se moje edi so 20 ye ni je se ono otwa dwan guso no otwa bi guso wo sa kekan ya ko kire se Yesu kura wo ye bosom me de minim ne se se social media ne Facebook yes obia pese open hype me na America chiro yes enti wo ba na wo be kekan bi se ya na manfo attention aba wo so because na say comfort betina social media be kan se o pese unya sika pa sebi uko ba bia na ojanan na nkasa yi no watete na wa kohono na de asra ensempi ebe kakra no wa hwe ebe ka se wo fe kora na de sra obenya sika yes aho aye na duru mere bia
nyame ame nipa adwene yes nimdie eni nyansa yes ene wode twere konkron so asa aka ye ho eye mano a ye de hunu nyame akwan yes won say ne obi e kwa asori a ni wure mfi ne phone na mo ni wure firi ne bible wure mfi phone de o kai ye but bible de o ja ne ye mi ja no me sa data e wure so what I say yes ne phone de ni wure mfi da na mo ne bible de wodura so dem an o kai sa ho no ho se ye ube kom kra ne dam passe yes na infuturo kra bono of be a bible no kra ko be 5 years ni yes obi okro na wakwa so more than 15 years bible so unto obi da na be de wahunu nyame akwan enti so obi fa kwan bone so dadawa obenya simple yes what en common ase enti nsama ma mi we waka no eye mfuturo bi no wotugu a kristofo na agidifo ani eni kwanse asoso no so ma mi nsama okeka no eye nsem hunu moja de obi a wotwa nwan ukum nkoko mponche nkana krokro koko ne san kofo na ekunkum sa moa no wo mo nsole dem adi moja anya nyankama de ni nyina no obi enu wo firi nyame wase ono de ono ogu apaye ni ogu nsan nyina meso obi enu wo firi nyame wow Paul se munhwe mi nhia me se de me hwe Kristo no sua no Yesu ba hefa na otwa akokoti Yesu ba hefa na okogu nsa Yesu ba hefa ena wo ye niema bi a sebi eye mogyasem a wa wo de compare Bible na wo betimi agina so akotu se Yesu ba wo ye enka na tete no Solomon time no ene ye koba afode a ye fa nwan emu wo ho te no wo ho akono ebuburo ni abro no manom ene ye fa bo wo hye afode ma awurade by now eni ho biem Yesu moncha na ehwegu o Calvary no o de abebe pae bone ko sa de ni nyina emodja bie no ho a emu odu tumi ni sunsum ne ngosra wom kasa echen Yesu moja enti now enwan ni nyantwe ni aponko ne nkyere mene ne ye nyankyere ne awowo moja nyina enye useless atwam wow enti now obi biala wo ye sa moja sem no wona solibia no onye nyame sofo wonye bonsam sofo why okot bonsam na abo ne pa why adwuma ma bonsam na bonsam atua ne ka wow obi a wo so wuru aso de ma de obetwa moja obegunsa na nse ye ho na so bi ko tutu form aponche chichire de Ghana flag share no ho adan a president de ka 80 billion se de ukosie no ye ni gina na ye ti se wono ankasa kora woko kire se ade bia mumuyo bia no ye a obenya so akatua mo me hwe abrabo yi yani prophet Peter Amankwa aka heaven bed heaven is one kobia na one kasa usuban na oditimu no papa say a dear pan because we social media na the education na a day youth no on Christianity no ya fa ya maami agrada de bae otimi betena social media twabonkofo a ena ye ho na ebe ordeni no ye ordeni maami agrada abeka on social media nyina ma amansa nyina se obi a wafom no bia on fanche no ye fanche na se azana agrada na me shao wi ase de yesi ano brebre ama abato obi eni ho a wofom no wo ye badwenba na oji unfon so otum pa ne chawa onte ase yes by the osofoba agrada yes se the title was your friend no Reverend Prophetess Mama Pat okay osofoba Mama Pat chawo pa na opae no yes one part o yes nemo akoma na adwene no nyame nyintum yes on say ma hwe ne kakra na nsan yes o kasa no o bone tatis na afi o dada no ho say wow Mama Pa TV3 mentor fo na me Ghana fo no won hwe yi ni wonyankopo yensi na twetwe yes evangelist Mama Pa de nipa ugo no ene na wutwa yes samami we ya hwe ya eye bonsam na abo mu pa o wo mu nyina ye adwuma ma bonsam yes mami we wa ho antichrist for no a wo mu ye adwuma pa ma bonsam no wo ye oka ho bi wow eniema obenye ansa na we fira sanso we tun be ye hu wo bi aso ntimi nku no because a soldier for police for anyone na eka bi wo mu no na won na epe bibia di no dodo na wato wo mu osumase enti maami we
do empanimfo Ghana empanimfo binom ne abemu empanimfo ne binom ntime mode ne kyem so yes what en komo bia se we ya panini na wo ba na watoka kantinka no de amount sa we ya sofo na wuhunu sa de ekọ ne nye na okeka na afi ya fra obrabe yi wa no ensam no so ye no kore ma mi bedidi sofo panini asofo mpanimfo ne abemu mpanimfo bebre atam yes ekọ ba se ebenye nyama me ne kura na ye beche no ye hye ne sofo no ye nyina ye te police ni be ne si ho wono aso ba Facebook ba ka se wa wo ye bema wa nga so ye ba wo so wa wo ye bema te se adenti na man kwa nkwache no yes bema bi enti sa me ka asem we na mpa obi atene de a muni ka nkwache agrada asa na ma beche me mo ma wo man na sai dodo munyai kata hye ne bribe ane kronosem munyai na mo ani wu Bible sem woni nso wakatua wakatua nso udi a ane tambia no wo be professor wo bi kakra no wo no onfama no de mawia wato so wo bi 1 cedi wo bi 2 cedi enya bedu botom wi a wato waka wano atum tumi na wo a wo senka wo de control ni pa no tumi no eni hobim wo be ma mo nkoche agrada na ye hwe on sama kama no atum asoja fo ni police fo abamu mpanimfo a wo se sa ba we waya den mefa na se wo ye moni so se ntontom enso so bribe di enti wunyina mo kama no atum aden na mo hwa ma o man na sei aden ti ne ye di tumi a hya mo nsa na mo matumi ne mara nya adwuma because of money because of cash because of abrochire connections wo bitimi edi ne hu si ho se me de medi nokre adwuma na meye no pani bi a wo hye anipa ne hye na ase ka kire ne se oba ne de enye ne wo beto ma adwuma nim se me ka ase no wanti a na me yi wadi na yi wadi enti enne nokre asa nanka osofo mama part a bre bi atwe afa no konfo agrada no se no wo ya pataku odwan nwoma no wapam ade ahye na ni muni de wo ya pataku me na me ka kire o mia me betena ha hyen kom se bre bi atwam so obe kan ya me kai pa ma me agrada obetimi asakira da ya sofo ba ne nsakira ye no ne nsakira ye na wasakira no ha wa mane we de necessary wa demand nsakira wonim de enti America sa no de enti a time a o man nsa so se wanya konfudwuma bi mu no abosum ni bi wo ha wo hye no ebi wo so wo se we de wakoje ne ba bi nto won pene me yen hye no nya kira se wonne dim obi wa pam enu ntine wo kọ no akwa asra ko hyem kena na afi wo de na de emele no wa hye no no wo de wo dwan nwoma no adura no ho na pataku ne de de wonimu wo ye sofo na obegina Facebook ni social media dada ho bo odin se Miss Ghana na nyame na afro evangelist no dada no ho asa de wo dressing pim obi ekutia asa woni ye kire se wan kasa no nim de wo ye maame no me na America opa asama America wo se mebo a me se anti-class fo no nipa wo mu de wo mu besi wo ayi adwuma ma bonsampa no maame no ye sankofo ni bia me na America kire enipa wayi no ho so ode no be ma anti-Christ wo be ye bunsam adwuma no ebi ne okonfuba agrada asema prophet Peter Amankwa aka have be the ekan na memene ne ya adwene 100% because obi a oben konfo agrada bia now evangelist mama party bia nya problem obi a wo ben bia ya fa reverend Owusu Bempa okon nte owie anim gwase ogu nanim ase even sofo obo na su be gira social media be didi na tem se kwasea oboturumu wo ye ne matantantan unim se swimming pool mu ye mo asu ne de uko gina swimming pool mu se ne wasakira mpa enka abepere me de wadina swimming pool ense mo anyina che se agrada o be starting ko o ye konfudwuma no no wadi nga to aso dance wodada e kire se no plan se me free ha me be kwa ha papa still na make a Christian cancer body no ase me hu ayi bi e wo because say what I know is a soft be e betetewa ye di o be ye before ye di nka do fanti tie mu kakra because minim ba bia obede evangelist mama part fanti tie
de me mete ya no se yesi ye be ordain no nti sa na ye no kristosumu ana yetimi fa obi straight won fa antete mu yesi ye ko ordain no on say frɛ enye nipa na frɛ yes nyame na frɛ yes ɛna obi Bible say nye won na wɔsene sɛ awurade yes obi wɔ hɔ a frɛ no wɔ no so frɛ no wɔ no so na frɛ no ba wi a wo hia ntete yes ɛwɔ sɛ wotimi brɛ wo ho ase ɛma ɔna ɛdi nka wɔ adwuma nim yes na wo munim sɛ de adwuma no sitie no yes yɛ kyerɛkyerɛ wo na afei yɛ da no wabrabɔ bɔne no na wo start sɛ wabrabɔ a wo bɔ no now no and no kra di adanse kasa kyerɛ afoforo yes but sɛ yɛamfa wamfa saa nteteye no mu a wonni yɛ no wonni pasu no wonni paban tetena na wode ɛyɛ ne yɛma ni kwasa wo yɛ no ɛno na wode ba bɛwura adwuma nim yes so ɔne mpɛsɛ metero no to wo ka Bible na wɔ se ɛhwɛ ɛsɛ ɔhwɛfoɔ bi asɛ yɛnya ne ho asɛm bɔne bia ɛnka menua yɛ nam hɔ yi ɛnka yɛ wɔ akwanya sɛ yɛbɛtumi ayɛ de yɛpɛ bia because nneɛma ɛba yɛ akwam no deɛ de yɛ ne hu ɛne nsɛm a yɛteɛ no but awurade asɛm se yɛ wɔ nneɛma nyinaa ho kwan but nye ne nyinaa na ɛfata yɛ yɛ mpanimfoɔ Christian council for no sometimes ɛyɛ na me de brem ɛma wɔ mu kyerɛ sɛ ɛmra wɔ mu ankasa ɛde ɛyɛ adwuma no ɛmra no yɛnhyɛ mu kena ɛwɔ fam wate aseɛ ɛmra no wɔ fam ɛwɔ sɛ wɔ mu timi tena se ɛde mmara ɛto adwuma no ho woyɛ sɔfo a die nyame nhyehyɛeɛ a ɛmɛ wonam so ɛbɛma yɛhunu sɛ woyɛ nyame sɔfoɔ no ɛnie yɛhu sɛ wotwitwa mogya wɔ w'asɔre dɛm ma yɛbɛgu asɔre no yɛhu sɛ wotie yɛnwo no koraa na yɛbɛtumi akyerɛ wo sɛ enipa ni yɛyi ɔmfiri nyame wotie metie paa meka asɛm bi akyerɛ wo wɔbɛte asɛ simple Yesu ne esuafoɔ no ehyiaeɛ a wɔn di twam afahyɛ no ɔma ohyira nwan so de ma wɔn sɛ ɛyɛ ne mogya ɛna ohyira bread so de ma wɔn sɛ wei ne me honam wɔwiaeɛ no wɔka kyerɛ wɔn sɛ ɛnkyɛ yɛbɛyi wɔ nipa banama na yɛbɛka ne mpire yɛbɛku no dɛ ɛta so nansa wasɔre wɔkeka keka nsa nsɛm wei nyinaa ene Peter pagya ne nsa sɛ Awurade ma yɛ krado afi ase kora me no obɛkɔ baabi obewu ne mewu wɔse Peter enka saa asɛm no na before sɛ akokɔ bɔbɔn no na wapa me mprensa me ba wo yɛkyi Yesu no Peter di n'akyi a me yɛde wɔn kɔ baabi a yɛde yɛkɔtoto n'ano no wɔkɔ hɔ bi na yɛ awɔbrɛ enti Peter ekɔpɛ egya na wo maso no ho hye akraketo apa wo tie Peter ho pɛ Yesu akidifue ebi nie ekosa 3 times ba ko kopata da ho Farisifo ni bi twa no hwɛ nanim sɛ Yesu nkɔfo yi bi ni enti dia me pesa me kyerɛ Christian cancer fo ne sɛ eduana pa me di hu dua korɔ adenti na momfa mmara ne nhyehyɛye nwu akwan so na mommie Kristosum ani ama wiase nyina hunu sɛ wobi se wafa Awurade a ne niye a wɔse wɔyɛ ni na brabo a wɔse wɔyɛ ne bi ni na brabo no ne niye enne di nanso ama yɛ hunu nipa ne nipa ban na fa yɛ to agum sɛ wakɔ bosomfie kuru abɛsi ha enua gu ha wei wa ha hyire wa ha pada gu ha hwese da ha sabe wakɔ agrada abosom dem ya to agum mo bi a yɛ do opɛ eni kwan hyɛ ɛba ne saa me se sɔfo me kɔ sɔfo bi ayi counseling room na wɔde ade bi asɛm mu sei na wɔde ne tiwura mu sei a na abɛhwɛ wanim no ɔka wasɛm kyerɛ no korɛ ba kokra wo kumase yesu ye bo akwada se o se tokro mo ale na bra hwa na ba bia okayara okwa no amema wa kwankyere wu kope mesa ko we fa kogu nkwantana Satan wo ho waka kyerɛ sɛ me mfa 8 million mla na omonkoto material ne entete ne nketenkete ne mfa 1 cd mo bɔbɔ ano bebiri na metisi abɔnten a me nkyɛma abodanfo ne asereserefo
Yeah, na me say okay mobile money scan mobile na so ko e de o me say me that na me bla panyin yare ana ade no ko na me say mam o abreche na me say me ko akopem okay obi na kire me say wo powerful man to me there afede be say ne mobile joint bi wani mu ha na makosam na me ka de say ro mami ntisi enu na me nko yi mobile money na me family ni DI me tisi enu mu ha na ne so no so obeje say 8 million na me kura na bo awo wo bo 5000 ma wo hu na le safu kitu alusi say di beji o de ho jo mompe le safu kitu say di beji was eh mobile money bi ni o na me oh ha de no o se me ni ID card me fa haji haba na me tisi go du man na home me na me sere no obetweme di ma so ne baba ako ya hyehyɛ mpan bo yeah omra ordinate na wa ma se wa ko je bank bosia yi yes wade kubura na adwumam na obi ka kire ne se sofo bi hye baabi wa ye tatahwe wo se de tatahwe yes ene wone ne ko ye ti wo mo ya asore no ene sofo ne se wa sika hye obotum na opense mu bia ne yikuta me bobo mpa ya aguso na maame bosia okwaje ye wa yakuta wa yi ne pafu eno eni asa azuma blow yes ana sofo ne se bobo ne ketewa bi na fa hye wona kokromoti kese na ode hye chale nim no fa sika ne hyem yes na bobo mpae ene obia di ne sika wa ne abobo ahye ne kokromoti nim oso obia nkata ne ne obia akata ne otwhim sofo ne bo mpae no ma na sofo ne line mu ntinsi na mu yi sika no na bibi na pema me no se wonte ne ni afede sofo baako no de oto amaame no so no wo yi ne de no ko oba no so wo tin ne no ye wo so kwa kasa sam ko wo pam sika no ne bag kura be si ne aka sofo na so de mo ho ka wo say yes ana na ni hu hantwo anumira no mpa bo na wo bi da no ye ya sorry ya anumira no hwere ye pon ya sofo makosem mo de mo na mo yi adwuma ne pa mo de mo nim skadi me so fa mbo na kire na se ka kire nyame so fa mbo na kire mo de mo nim skadi woti asole dem ha eduru mire bi kura na de wudi kura wunya ye ne na yesa to ye boto ma obi yes na wakwaji lo a ye mo mpa ye ngusu na fa start ye dwuma na so aba wanya bi abo nyame dwuma wo se sofo we ye hye chen me te wonko nyame ne hu mo bo ka wo wata de nyina ka ona pesa me to no eduru mire bi a e wo se ni party ase se ade bi a ye wo original no ye wo fake yes ye nyina ye ntime nye nyamedwuma fenchen mu da obi a wo kwan a wode be ye nyamedwuma obi tu bosom yes obi fire nsuo obi fire sie obi fire mepo obi fire dua yes ena yesu tu satan aba asase wesu no ebi ka wiem ebi ka siem ebi ka kwayeberetum ohun enti ensuo mu kura na honhom no ye wo tu ye wo demon a wo ye nyankopon wonye nyankopon edea a wo ye adwuma ma ensuo satan a wo ye demon wo tinsuo ene ye wo obofo konkono so a wo hwe nsuo so wo tinsuo na se nsuo no spirit me good and bad ni na anti nyame adwuma ye fo no asofo no ye wo original awo no de nyame kan na afre no ka me be bisa question bi na wa answer question ka me bisa sa ade na fin tinsuo na obi awie ne yede ne sa ko wura nsuo bo ne so da wow answer ne say papa ne wo bone yes o say Elisha bre nsuo ne say no mo frɛ odifo Elisha wo fa nkyene ayewa ɔho ɛne wo de kogu nsuo na niwa ade ntia na dimo na ete nsuo ni mu no na wa kata nsuo na ho ode so no wo de pause egu nsuo ni nti obi nyem kora no no nsuo ni bia na wapon enti ma kuro no yale etisim to mo frɛ odifo no ena wono so kɔbɔ mpae ena ɔbɔfo a wo hwɛ nsuo so wo tumi no wona ne kasaye ena woda ne nsuo no ma nsuo no nya ayalesa enti ahonhom no yewo ahonhom no yewo tu yes good yewo good ena yewo bad said ye sika yewo fake yewo original no sa pepepe ena nyame dwuma yefo no yete oh so for buy comfort where were comfort street comfort bar the second agrada agrada enwe so odi na ade part 2 what you say enti nipa bi say no wo senka Christian cancer for no ehunu bibi say ya ye pia bonten anase ye mpia bonten kura na ye yiba te wo ba no ama wo ba office oba adwuma na wo ye no Christian cancer ni right so mutimi e close obi a church ana
mmara no nyam ma ho kwan sa on say mmara no on say penimfo so obi firi ni nyame no na obi nyina ho so wo yes enipa betimi de wafa mmara kwan so by Christian council no so wonim say ya ma wo say tumi ne dia all right to say oye na nyi obi ye ne nkoyi a wutimi eto nsafre no na wo ma nipa hunu say de nipa ne ye no nte ase anim ya go to commercial breaking right had there have be do so anko bia na say one tears of Peter because nsem na okan nyame adwene engodi ya no machi or give me mobile money 8 million so my adwene na me no na nte da 5 million kwa me 2 million kwa me bi da ka de kwache kwako for the me the prophet Peter amankwa AK heaven be there one ko bia be me ya pa anything na prophet Peter wa ha ebiebiem a kire niema a etochi wo Christianity papa I say Christianity na say enkofo bebire di Christianity na edi agoro we ba o say nyame say na nse ya revelations bi ba me pese me bobodin because me pese TV station bi de ba be me onte se me nya concrete evidence no me pese me kan we say bi asofofo ni betena social media ka say the next president Orban wa ye kokko 10 gram omo ne betima ba bedi akonya no nti se base na se nipa na amenya emma agidi enkofo wo nyame mu no ente nkofo se nyankopon ka na woni so de all can wom ade ba kwa na wom ni now no me hu ne se enipa ye pre yes ewo nyamedwumam de entia ye pre nyina ye din sika ene ahonya nema me nsape enti na ye pre no yes ba onipa ye nyamedwuma na wanhwe edin ene sika ene ahonya wo ye mistake because osofu bie ni ho a obi aba na nase abeso sida on cancer papa mfa no ho wow obeso sidi nko ade a ma hye enkomtro enkombone ube si do wonya kra na obakasa kwan bi so no obetima ye bibia obetima ye bibia fa sika money talks yeah ba de ba kwan na wo mu ni ka ye hwemu pa asa sofo nyame ayi say o man ni nyina tinim yes o man be ye gina wo so o man be collapse ye gina wo so enti won sasafo ni nyina no wo twe ho firi wo ho wow e fa ban mu ni politicians no ka ne papa mfa nka wo so twe ho firi wo enti se nipa no hia wo mu a obeba wo na ase oba de wo mu no aka de wo mu no ka kire no ba wo pese ede a sometimes ye wo nyansa samka se ade we na nyame ayi a kire me eno kra na ye okwan a ye fa so a ye ka no ba ekoba se enam se wa mami ska wo kokoam wa toka bi atofi anase wa mame asase bi edayie won kra na kuma senti no wa ya de papa mame me fa so a me boa wo no me boa wo ye wo nipa bi wo ho a de oba ya ama no no wotimi fa wo ho ha to no ho so se ene me so me boa wo yes eno de obetimi abompa ya ma wa hunu bibi ama waka ba eduru mere bi a enye onipa de wo penkoa soso na wunya yes nyame mu no awurade aye nhyehyeye enne niema egu akwan so dada yes time na so edi ade wo Israel no a time wo nyame abufuhie sane ye no awurade ka che odifo Samuel se wo bejam so akwa akosi daben maka tro se so mapone se wonye Israel hene bi minim no kwasra David ngo no me Israel hene tie ni ye pa ba na Samuel no hu ne se Solomon so betimi asesa yes enti Yesu ka na se o pese o ka me Yesu down no o kire ne se enti honom na awurade ka kire ne se da bi wonye miminim ne biem enam niema a waye enti yes enti se sansofo na obegina abonten ebe kasaye se 10 gram kokko Ghana ha 10 gram kokko bebre wo politics bebre mu wo ka won ka hwe na se na o mo kekan gosi se ase efata mahama ne na fata mahama ko bonidie
gara Safatama hama bonidin tete no so obi hyankom na amamu a yesi nabo yes kabana de I was sanka Christian cancer for no yes amara na nhyehyɛ ne gu ho kene nka abo de before so obi bɛka se nyame se no ni atwere ne din ni de na to fa so dada ni e monitor se asem na o ka no say who sa de na e wo se yesi nabo agebe hwego we dem from adwuma on say me a mete ya me hye sankom ne bi so obeka ya yes nkom hye bia na me be fa me so e dia ba the late Kofi B busa no late Kofi B oti ase nkom hye na nye se o yare ana ase bibisa o nkom hye ne di nkran ba ya ansa na Kofi B eko obi beka se asobrache na owie o de koje na ni so me I was there nye se obi say I was there na nkom hye ne ba na enye se Kofi anti wote na bi at that time no me hu twi weda me fa obu na so na gu so na ade ne be me mahunu bi eno de bebre aba ye beto abeya yes nkom hye be na ba na me ka sa ho na benya se akom hye de o ka se MPP be fa aba ne simple yes ene de o kan ana me ka se MPP benya beto mu mfa ne easy sir yes na se ni se me kan ho nsem bebre yes ebi mo frɛ me di matam keka nsem bebre but ya na de ye me den se wo ye onyame sofo ana onyame difo na se ewurade no wo kasa wo kokom na aba bonten beka na ye di watam am wanenye because onye komo ni brenti na wo de beka sa enye sika ne ahonyame obi anti mi ma me bra obi anko page ska bia papa me te wo no ma me bra bo amaje bet no kura no me ka chiro o man ne bribe a obeje Ghana sika ne ye nyina ye de ade breme a medi na ho na akotwa loto na wadi loto na wadi scan bi kwa ba fada na so for sika no ho nte enti ye wisawo samete ho na woba na wo ye abamu penimfo what to car wa breme hama na jagwa papa menye obeje na mebusa ho say na botaye be he na wode sa hama no ebreme oh ma me wi me pese obo mpae na meye me wura huhum na me hunu se papa unya ade no made awie beto unya aso baka ze no de keko wo de ko enye yi nyame sisi wo de ko enye yi hwe ha wonti me mfa ensa nkwa vie ezaba fa mpie da ka bo se minister bi eri abe because ka na wo de ba no me kitro se ho krata sem nyina ya ya wi ansa na de bo maka chero what ya say oh mama ye na da ye ho he ewi ase ade a wo ye sofo wo se wo yi ahwe yi pa ayi din yes din pa yes na honya enna no aprapre na toso wo bia pese the whole world wo bia wo ni se ono na ye wo prophet wo na ye sofo ona yi nyame ene wa ye ya tom wa frɛ yen ene wo de aka hinie ma na ho enti nyame bie woni kakra bi no hu na susufa ho eduru mere bi a ho aya mama mfa ya bra bontoto Paul ne John no mo ho ekwan wo mu fa so ne nyame nante ye ene nukuredi wo mu di ma nyame ene wo ma bra bo mu boye ema nyame an hira edoso ma wo mu no wo ma ye mfa sa kwan no so bi dan se wo bi betimi afa fon kram pacho penia semesi ne na da na ho te se ye ma soma me nkra na wo mu mfa cars be time re o say last year man kasa me promise na nyame ya don enche kwa 4 years ne ya bedu enti cars 10 no sada o ye man person o yes oh ensuro kra nyame be nyame ya nyame ya don wa next week wo de wo be teme nka on Facebook memma Ghana nyina hunu se wo na abenya ebi nso na ni nyame na ekasa yes ade no wo de bre ono ho do wo de hye san kom na ama no wo be mistake enu so ebitimi ye ya na ano de yeloto etimeto but ano antanshi that's aso furu bebre tu loto na ni pan hyehyɛ so ye bubu ani wa bra woni ne wo se wo wonye bubu ani obi nso ani efra wo se wo so wonye ni fra ni obi nso ye kompo na da apa ne be wo mu mini mu no na ye de balu ahye wa kyekere sofo na ye adwuma kompo na ne be ko no ko no oba na ne so krakra oboa no de panel wo na de po
Compana pie. Mrs. of Mira of the answer the me swing. Na soften me could video. Na me drew on what they a plastic in a pine bin. Ne so ma. Papa, memo kasa. Baby am ya sorry. Me fa uncle hoda. Osoro akasa pa. Ya say good praise. Oh nice. Kasia pa. Nice. Ura wan we obeda ho. Yes. Wunim say Tuesday me ya sorry. Ona ba church anopampa bono ahoho na doso. Obi okura me nim ne da. Papa osi fi ho no. Niema nyame fa me so ka kire no no. Obi wa me hye ne nkomsa no obu nkutodwe no apagya ne nsa. O se me wo ho asam ka. Me se mo ma ne nkasa. O se papa ade na wo ka no. Enu na nko a na sa ade no esiye. Yes. Papa mo ma nipa bi ehunu se. Yes. Achade na nyame de amaye no. What the Mayan say and from Wenipa? Yes. One farm Mayan say young Tom and young go do pinipa. Young from Mapo, yes. Young fancy sinipa, yes. Because of money. Yes. And when you're dear near Japadia and a DB a year penty. Never. Papa may can crash. They will see fear taino. A dream number won't to me nephew. Never what I want a bucket to episode order. A dear be a way and no. And come on, Becca. Yes. Obi abọ apoanya no ho betende wadadam osu yes tena da na me ka kire wo se ansofo ni bi epie bekeka sa ansam no be hyehye nkomhunu ne nkomto because of money ninti no eya hwe wo ma wiye ye obi ensi aso da nya konfo mu na akoto aso da se nipa no hwe na wiye wa bọ akokora mu na mo wuhu na wo che yarefo hwe kwan apreku fa so si so sofo apreku ma daughter hwe kwan ofa so wo wuye. Oh, mamu no wiase we. Ana niema wo wiase mu. Na so obi do wiase we ye wo nyame do no ni wo mu. Yes. Ti munya wiase no na monka nyame adwene ntire nipa. Momma nyame asam korode twere konkono no. Momfa anya adwuma. Dan se mayi asam na to atwene na mo amo ye de mo pe. Eba ne sa ye ne ye gu Kristosum ani mo ase. Eba se ye menyame do kofom. Eba se ye mawiase fo asere yen. E na wo pia bonten kra na wo dan ho ade sa wo ye sofo. So ya za for bi na ko ba be du pia. Ade nti na wasa ba sa. Ye mpanimfo na mo di enim na sana abinum twa na nye sapa. Monsan na mo mfa tete atempon no so na mo abra bo asimu yi. Monsan na mo mfa tete atempon no so. Papa unim ade na me ka o de bai. Me wi aso dem pan ma na cap dem. Na so free dem. Ade na gu pan nim. Ensuo. Insurance na de am areho ne se o de cap o sakap no ma se na o hwie gu nipa na papa nti ho afodwene o. Ye se nsuo ni hwie gu no na ho mete na me camera we ti me hwe na akoa ma hwe ya obese me camera de wura ma se na mete fe tire. Mete joint hwe se asore ye be pon. Nsore ma no mu fira so de mba nyina. O mu nyina ahofo se twon. Insurance. Be sofo ene ne yire ene ne mmade obia nsuo ni bia nwo na me busia se sofo ne yire ne man de enhyira no mo bebia dwale o mo de wo fi ansa na ye wo ba no we ndwale ti wo mo na dwale ne dwale ye mo te ye no wo ba no we dwale ne ye fake to ono ne de ne de original ma ti sofo ne yire de di kan dwale enhyira nso ne bi dada enti wo hia se ya be se dwa wa so de wo na wo hia enhyira nso wo mo de wo matara ho last word I be catch adofo no me sram se ene ya mo say share Facebook live on Obofo Legend ne jetua to ja na etua to oba no you love it last word I be catch adofo ya me catch adofo Ghana eni wiase mu ni panyina ne se mo makwan emu obi na adam yes menti atese mu hu yes wo ye gidini a ya manual ene twere konkono yes Bible yes Benyame asem yes so obi ka asem na wonte ase a ko Bible nim yes so wonu se ne Bible no nkwa forget no yes ene nipa timi atena se ma bonsam amuo mu adwene ene yenim onse obi wo ka asem a debi obesi aka asem wotim se na achew yes wo ye gidi nipa wan hwe yi a ebewia osesi anso nyenye no kore temesem oni dim de konfo bai be kan yi me onya Sofomaame wo ye konfo ba yes konfo bai be kan yi senya nyame ya dom ene nyame sunsum na esa ne ye ho aye yi na ankofo bi nso be fimi afa to ase nipa bebre adwene yes
te konfo bay won hwe yi no won to ne hofo te me de me tu agidifo ne wiase nyina afo se wiase na ekọ na wieye ya me ani na ho ne mo ye bra bo yi na ye nsum nyame ni de ne kwale mo na enya nkwaje ama ye kra nyame nhira obi bia e wo Yesu di mo amen. I'm there another number to do because nkofo bebre be ya o madwen say they want to ompese omunya nyame adwen kire nyame nim de because nkofo bebre yira nkofo nyame nhira mediane prophet Peter aka heaven be ye there so ankobia wa ye ho papa heaven zongo na tise US heaven zongo na tise US obi a pe US anko oye zongo what I say to be a make sure say obe press obe ko heaven go do nin ska ko nin na heaven na ye nante so ye mfanya he and I say heaven ball at the bed say Ghana asembe na okay heaven ball at say Ghana then say Ghana nke aye nhira ko bia ho nkire no ente sada yes heaven ball and it say Dubai. What I say? Yes. Say Dubai na ye Krakow. Yeah, Krakow. Heaven baller no. It say Dubai. Ti mon Krakow Dubai, na mon get baller. Mo. Enti mesre money dey obi hia me e bia bibi kire no so ana opese me ne no e bompaye bibi etesa me number na ya 0542 9000 9000 55 0542 9000 55 number na emere simple number for Prophet Peter it be a spiritual things aware problems be how in a spiritual ibia no called a prophet offer na bibia better na come obi for GHTV say so because ye nim de ehun ti na make actually say okọ ha onyere God bless you dasene wo be sa tie nka Monsan Twayewo Obofo legend on Facebook because a whole eject tree at God bless you. Bye bye.